efe time eda so no medimafo Herbal Center wodi ato yen so Dr. Tam da so ntino ensemo abete emu bi ne se mampani mahama wakasa wasese ne ye fire niema ne ye de akwa ama no ne nanso ye ekoto a ne ato ne omo ye ho adwuma wie finish ne ye de aba no ha dwene power bibimemu eja bi ato ewo no biskum na enam so amasuafo be sa henkono de wo mu hu ba bi mpo emfo wani mo osofo a ohwe enwuma ene adansie ensem so o manga na mu a kire se enipa yenya ba bi na ewo manga na mu no wo mu kɔ na nimpa o wa bi water treatment plant no wono mo be sha adwuma ase na ye daben ya papa ya na no no ase krikr nkrofo de telephone call ha me pa order from above no watufo ewo Doma Central Municipal Health Directorate ho na yebekɔ mu nkomo pa na kwa me wire dua da mentino ko from timamufo se akwamboni iku mpanimfo mra won sraban mu na no adubro kwata ya tehwe ya wa manga na mu ma abre hosem kase baaye no ebi asi wo India enipanum wo mu nyina fa mahwero mo nkwa e wa breko a Deputy Regional Minister bi na waka ho ya de mu nkyiremu ebebre wo ene afoforo no na akenkanfo triple way man agya pia pam dada anopai mene memai oduma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma afei yenshansem nase emfa emawo yeshase ede Africa na mampani His Excellency John Dramani Mahama na kache wono na wo kase wode nsem atodwa ewo bra na wone pa dwumadi kase bi pa eho entoma na dwumadi a wo pa ho ntoma no na eye African Trade Summit 2026 na wo pa ho ntoma ni nyina ye se ne ye fa kwan so adidwa na abibimemu ye dwadie betimi akoyie pa no na mampani wegyina se na wo pa ho ntoma wode nsem kakra ekoto dwa no wo kire se ohwe abibimemu se ne ye kan so doma nkoma wo che bima ya de pa na e ba no raw materials no a ni aya no raw fresh one no a yemfa nya ehwe bi ti se koko cashew yi oba titiri pa na ye bibremu ha Ghana ha na ya de sika akọ ane da nchembo damo ya de ka ho se ya ekoyie pa nanso ya maso ani ansa ni nyina na ya de kwa ama no ne Dubai ye too good anso ho na gold ho mpempran de nyina no ya na eguo ni asa akoto ene obekọ na gold watch gold jewelry ahodo bebre ni akwasa de aba Ghana ha ene ekoko ho mpempran de ye ni nyina wa ama no ne ni asa de aba Ghana ni ya de twati eno na wo kan de atre bi man nyina se be ya ya modi anfa ya hunhyem na yensisi factories bebre ewo abibrem sane ye be yebetimi aboa yen pa na nam saa ya so ye ka ensem a yetimi aka ne ye Africa stands at a historic turning point. Our generation's defining task is economic independence. Political freedom without economic transformation is incomplete. We can no longer accept an economic model that consigns Africa to exporting raw materials and importing finished goods. That model is a new colonial arrangement that is designed to trap Africa in perpetual poverty. It is important for Africa to industrialize on the basis of its comparative advantages. Manufacturing and agro-processing creates jobs, they raise incomes, deepen skills, and anchor inclusive growth. They enable us to retain more value from our own resources and build resilient economies. We Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama and wakana perpetual kama ewo hono sebe ye bibrim yesikasem ebetimi agina yentia enti wonya bo perpetual ya omza wa perpetual mampani abodin nkransa nso no na nobisco foni wo mo se eja tron ne da ewo wo mo dormitory no ema dom ho de wo manfa pin kura bibia hye agri house hye Arthur house so hye Ali house hye ama gbewa house kura san hye kan ho na ni nyina no asuafo be se ahenkono ena sesei wo mo de amia ewo Northern School of Business I friend say Novi School na no wo mu sua de nti wo school mu no na wo mu hu say jana to dormitory ho nti ane se wo mu nya brebre enkotwe nso mfa wo mbokote ene roba nkọ kakra no na ejana aginsemu nti odunja adwumakuo eduru ho de na kyese de besikura nya se awie wo madama ena wo mo bre jana se a sese ye beka se bibi adwo nanso ejapade de pi ene nama no enam saye so ema won ma san bokoko
chese eniema de asese matrese empa nwoma na fe wo montade a wo mo hye ene wo mo ajapade ahodo bi a na wo ho de kura onanka ne se honti ama wo mo abo ahwete abonyenye kura ba bia wo mbedampo no aye bibie wo ho ena awere hosam ne se wo mo asa akwakoye ma ne se honti mpanimfo de won sa to won sa yemesresa ni manimu ye no wo no ma eka bi ebem na wo mo nso a wo hu nipa mobo emra wo mo nsra ba Montesa Northern School of Business Nobisco emma na wo no mo wo Agri House Asa House ni eli ni gbewa house ho ne de wo mo nema nyina ahye eno na aba Facebook no so a ye de atoto so BITMISE de ato ho a eja na ahye ye kasa ye mfa dwere be nka asema ye be kasa ahye SOMPA eno ye efie ni nyina ka hono bie na yevre mu ewo osoafo ohwe adansie ene ho nwuma ensem so na wono na kasa wo kire se ubepie mu ewo man Ghana mu a sese pa me ne wo kasa yi wono mu a enya baabi emfa wo mutiri ntuo no ekona nim pa sese wasisi yehwe ne ebu akonta ne pa be se 1.8 million housing unit ena ho akwa atwe ewo man Ghana mu onimnyamfo Kenneth Gilbert Ajay wono enra Government Accountability Series ase eno de sanse mu nyina ekotudwa. The National Rental Assistance Scheme, established by the government in 2023, aims to facilitate access to rental properties for qualifying beneficiaries by providing rent advance. The scheme is currently being piloted in 6 regions, namely Greater Accra, Bono East, Northern, Eastern, Western, and Ashanti regions. In 2025, the scheme successfully facilitated the payment of rent advance for 2,031 Ghanaians across its 6 operational regions, bringing the cumulative number of beneficiaries since inception to 4,732. I am glad to state that so far, the disbursement recovery rate is about 99%. Na onimnyamfo Kenneth Gilbert Ajay wakasa no ene wo kire se wo hwe sene na no ensuo ayeye ewo man Ghana mu a ama binum aye so displaced mantambe se makomako nan emu nipa nya baabi mfa wo muti nto a aban ba besisi adankora be se empemienu ahanu ene aduonu enum 2225 e de masafo ni nyina. Following the devastating impact of the Akosombo Dam spillage, my ministry, in collaboration with the 19 affected district assemblies, went through an extensive process to validate a total of 2,225 housing to be reconstructed for the flood victims across 4 regions. Phase 1 of the resettlement efforts consists of 1,010 housing units within the 3 critical impact zones, namely North Tong, Central Tong, and South Tong districts in the Volta region. Site mobilization and construction activities. We aye oswafo ohwe adansie ene enwuma ensem so onumnyamfo Kenneth Gilbert Ajay wono na ekasa yi. Ene wakasa wiye no ano na Ghana Water Limited empenimfo nso de krata akura abambonten na wono mode ato sompa yepono so se asemo die muna mbetimi aka pa esansa asantema agi atom no 93.1 eno ya asantema de hwa na iti eno nti ne de ayiko 100.9 so kura ema adasanyina ayiko no na wo mo krata no se tie nie ya yewura Ebenezer Padina ne nsa ehyaase se pania woni amansan di nkuta ho ema ensu adwumaku a ewo asante mantemu ena wo mo se enche bia na won bebo amane se owabe water treatment plant no won mo tuma yensiesie se de be na sompapa na wo ma krado so wo mbeso asante man no wo betimi asom ampada munya abotre etimi twen ya ama won ma yawie na wie a wo ma wie ni nyina no se de wo mo ka se wo mo tuma asiesie no won ma wie a wo mo de esompapa no ebesom enti ade hye wo abu akwa ene na afa wo mo da munyina se mutimi enya atwenye na motwenyen nanso ni nyina mu no wono mabie enkakra baabi bia da mo de ma na mo ntomobo in the pipeline na mu a eboboba obi ansa beka ne de se na efata na emom na ase na mo de be ma won se mutimi enya abotre etwen ma wo mo yo bibia ewie
sompapa no ombeko so a edi asomo na wasa sompapa ya ho no ena pani a wono aye pani kwankyerefo a woda apomdin sema no ewo eye doma central mensinu emu yera Daniel Kunka papa ya na anu obeka se amanfo de order from above ha ne pa nti ama na adwuma ya no enhye da nsipi se ne wo pe no no wo tufu bi na evutu a wode mane nyina ne se bimpraduasa se wono akwakoye pani a ohwe apomdin sem so ewo manga na mu na se ewo sampotem ho ne de obeka apomdinfo enkomo se oye head of institution bia wo mfimfini ho a titru pa na wadwumafo a na mo ye adwuma no etoda eya so masene kakra etoda eya kankuranhyesem kakra na afa ma won woni nsem wo nyina atudwa bra na wone eya nursefo ni bia ewo mfimfini ho wone wo mo ekoto wo mo hwehwe mfimfini mu ho no nsa ne niamate ewo ho na wode atudwa na woko no na wone nurse ni ba kwa ye friend say Fatima Salifu ya wono Nightingale prestigious awards course wono kwa no mbo na ba say wo ye best nurse midwife educator ewo 2025 mu wone na nam ya wode sanse mu atudwa ejuma ye na ye sum nipa aneso na doctor for ejuma ye sum nipa so anet se wo sum nyankopon ndi meka to so be obi na yire ho ejuma na de ba kwa ye azare twetebe ne se ye wo ni nyankopon na ye na dum ipusum ko de be shi be ye ejuma bia na man kase bia director hume empanyifu hume na de be ye ne se every available opportunity de be bia no ye fancy staff o se ma recommendation o se bia na ko pija ye do mama na pija nyina ye ma ye be ye be should be on Christ will be a year when the Juma said the Senate Fata. No, she ran there heaven and free heaven and macro award said the Fati. I so come motivation. I am a staff from so look around and they are more motivated and more see. The marketing continue on my look to and pay for say to me. I bit my motivation. If this also staff will look at exams, we bit my friend. I can show my exams so portrait saying the way they should do like an manema or staff will look at a competition. We are with me and general to start now we should know. Ni mana ni na ye marketing kitia e just ka the command do sense no come motivate no more than say obi to push ka dia command scan you be we but obi kind the little things that you're doing for him or her for enti sani anyuntiri ni kan no say medicine ma wa bedi awie say me yese ma wa besa nanso say wo kan bibi enkuranhyensem bi na mana bra bodane a ano na ekoyie pa we yera Daniel Kunka won na ye pani kwankyerefo oda apomdin nsema no e wo Doma Central na won Fatia nanam na sani empanifo kan se Fatia Fata nkroma no we de Fatima Fata award Fatima ya woje award no won so kan kakra na bra Facebook no so na be Fatima efutu amede ma menuanom aye adwuma ne se ye postiu ekobibia ya yero ho na ko onnim ni anyankopon ede atoto ama se mede ye emfato ho a ye postiu me no me se me bahada na me nim anyankopon ewo bi ha ma me enti anka bibia na me pene sanka me wo hono mu a ebe bia anyankopon ede me edwin anka me ndru enti na me kese so se adwuma no so o ya na wa yero ho aye ne yi esanse wonnim ni a wo hwe enti adwuma no obia ya na wa ye ni oyiba ko mo so na wa ye enka se my mama ska ye mama say ntimi enye na maye ni bomodian na ye na nyankopon kra betimi ehyaw oye adwuma enka say bia obi ehyaw enti obaye ne saa keke oye adwuma na waye ro ho aye ni na nomination no kwani pa o nominate me kwa menim no esense adwuma me ye no ese eduru ekire amanfo ehu amanfo eka enti ne senya wanya award no kra na say nominate kwa nyankopon kwa etimi hyaw e wo kwa mi so adwuma wonti ase enti ye na ya ne ehuni ye adwuma no na bibia aye kama sani empani kan say Fatima we ya Fatia Fata nkroma no ampa Fatima Fata award na ba oba Facebook no so na be hu Fatima na anu na Dr. Foku okura ho no no wata na nante panti adwuma no wata abo wo bo adwuma di adwuma pa e na Dr. Kunkan so ba ya wo hu no sampa na adwuma so ani nti wona nenam ya wo ya adwuma no Fatima ne ene yete ye no na adehia worom wo krofrom asantema mu na ne kwa me redu adi nkomo se wo de wa hwe ba bia krofrom butuyi manhia sub metro ankasew openso aboboa no nanso akwampa abɔ wɔn akwa tete awie sɛ amwakone adu na gye kwa mewiredu on na wɔn de fa no so a ɛnam sompa so ebetimi adu ama mpanimfo ate wɔn anu mu asɛm nie
Enema enemu wa ha de nyame nko ananim ya wa hanom ya ba na ha tutu de na ntutu sa se o ma beju kwan afe aneka enfuturo ekuyen chesa any de bia wunya kata wa hanom ya niema so nyina de mfuturo chesa adriver fo no ko etwam no mto mbo kakra kra ankan haye ya mfansuo megu so ya nya ya hye da bia mfuturo tipa ya nko a haya de adwuma ye wo ha so ase that way ha so a se futuro bo kase wodi machine be fisi say ana madu so ehwo mo ba akukọ respect ni na ye wo pe so aso ni o na me ko hwa aso ase na mutaka ai ne dia na wo be so che say so boy na me bo MPP for we transfer be na po be more than 8 years aba transfer ha CPC ha na asa enye kwa bi ase ne wo asa ni CPC no adese a wormo okro from ene yamane boni kwa me redu ene di sankomo yi no wo mo se sade abiri bia enya ya na sompa kana santema je 93.1 ene fe ayiko nso 100.9 wono nso de ma santema kro na kro from wo mo kwan pa ni a ene na asefem na abusua ansa na yebeda ye ho kra age aboafo nkrato no ensama hodo a yede ebrewo breku a medimafo heba center wogusu ade tamato yenso na wodi ede amayen ewo ye yare hwe nyina mu sane wa santema mu na akwa abu akwa agogo no wagogo yade no napo nyina ade amawo anase poku ase mayira no wa mayade ayira kura afiri wasetenem eno ntia no wa hye no nso na yade ayira afiri wasetenem abribia wo se onya ahode na otimi didie wudidi nso a didie mu edu na atena ho ache just hot kenke eno de 3 cities pe na ya bono aduane no a ewo mu onya aduane kuma nipa miensa kura timi di baako na wo mu a etonton apemfa so no mo na meka mfoma mo anopai wokuta ye mu dendenden na ya no ayeden a ye som wo no na mom kase ne nyina na kwadwogesi ekoba jesi sempremo ya Yesu ka ne ho ne dia wono na edika ba aboso asom na afoforo akeka ho enti adanse hu ne mapa nyina ne nche ne wo anopai me ka mfoma de ade sha ase de edoko na wieye no ne ho na abenya no ne bo efo na obetumi asi na afi wawie estate developers mekanfo na kwadwogesi ede mamo mo mpese musi asodan ya mo mpa mansosem bia no kejesi na esa moto ede firi ne ho afi 2074 se mo ya asodefo a mo mfa ne tese de ya mo fa communion wine no eboa papa we eyetete wodudo na abefo kwan so wo mawe na wo mayam DHC ede egum FDA say eye wo bia nombi na emom se wunni mfinhia no edu mienu ekro wonka ho o ma akoda no fo anasa wafa afura yenkamfo mmawo na nso ebinum wia won honom 2074 e oba bia yeto nuro de yede bre wo no ebi ni se mampani mahama ana woka ede akire abibiman nyina se sane yede raw materials ekwa amono ne no yenyai na yenye processes wa ya ene no bisco e wo tifi mantemu Northern Business School emadometry wo mo enema nyina ahye eje eto ho nora osofo wo hwe dansie ene nwuma ensam so chese Ghana sane niema ekọ ewa ha sei no omanfo a enya baabi na no ekọ nanim pa o abe water treatment plant a wono mutu mu pepa mu no wo mawie ese nsukuro gen ba na mom wo mo ana ete ho no wo madase se ya dane ye ho ba ensem bia ye besan de asom wo ne se dada dodo na dia wam de fra no ewo India no wo ye deputy regional minister wa kwanya akwanhia woni nipa num bia ka ho tontonte yanum sane afadwen ne afadwen ampa say na nanu nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeya aduru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho dendenden tonti na 74 yinso ya ye ne se nsuo kokoro wa kama
enti baabi a wonam bia wobetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekoi eda no nkọ na wie ye wa bra mennom T74 sɛ mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na DHC ɛna aframa na yɛ kama saa no T74 ahoɔden ne apɔmuden ko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nwo bia wobenya tonti na 74 yi bia to T74 yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu ɛto phone 05016289931 ɛna 0246073498 FDA agi adwadie nkratoe yi atom Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim sɛ yɛ prostate na baabi omutimi yɛ screening ɛma wo hu ne yie etu ase a na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa baabi ɛna adwodwo na deɛ fa ne premature ejaculation no a bɛɛma bi a wo ne wo dɔfo akwakohia asa wo di ne ho agorɔ asa wo to ntɛ ɛne yɛ bra Endpoint Homeopathy Clinic na yɛ moa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic wo mo da mu fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic kuma se wobɛhu Endpoint Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronoma Bohia ɛna Accra hanso so deɛ wo mu gyina mu ankasa ɛwɔ Spinters baabi friend share signboard no woduro na wobusasa wo pɛ Endpoint Homeopathy Clinic a obi a ɛbɛkyerɛ wo fra Endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic a wo mu da mu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ɛna nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esi agyimi ni me fiefo enya de abaako ɛbɛso yɛn we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ɛna de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye anunku o de nanum oto a wontimi anidie no time heba mixture duro no ɛna ɛyɛ ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ɛne akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wakɔ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ɛwɔ Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso wo na akɔ junction ɛno akyi obenya bi atɔwɔ over the counter medicine sellers ɛne herbal shop dodo na em frɛ 0244417669 kayo set time no ɛyɛ TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adane ziba ɛwɔ mu no betu akɔ FDA agi adwadie nkratoe yi atum SOMPA TV Emma Aketuapa enokure Emma Aketuapa yɛde nsɛm no ɛkɔ akopie mu ɛwɔ amanɔne wa amanɔne nsɛm no yɛkɔ akɔgyina mu ɛwɔ India baabi a Narendra Modi wodi prime minister no hɔ ne yɛgyina na asɛm kɛseɛ paa ɛna ato India man no abusua join yɛwɔ Facebook SOMPA 106.5 FM Accra abra na deputy regional minister na hɔ no wɔn kan sɛ deputy chief minister ayɛ ɛwɔ ɛyɛ Maharashtra state emfimfiri hɔ ɛyɛ ha nka bɛyɛ central region ɛhɔ asɛm na yɛkan na wɔno a dodoɔ na friend Ajit Power wɔne nipa num bi a wɔn wɔ chartered flight mu a wɔn etu kwan na wɔno ana bato mpɛso ya so hɔ no a ɛwɔ ɛyɛ Maharashtra state hɔ no mfimfiri hɔ a ɛna adupre no a wɔn de nam no wobi nhunu ne FC yɛ wɔn duru airport kura wi a wɔn si fam wo ɛno hu ya na sɛ bagam ade atie si fam na eja dam se tatatata me ne wo ka sɛ nipa num ano wo mu nyina no wo mu nyina kra na wo mu ahwere wo no nkwa e ba sei no Narendra Modi ya wo no soafo pani prime minister e wo mfimfini ho no awrahosam pa e na aba wo no wo de ya akɔ ne dak na nsɛm e de akɔma power ne constituency ho enra e na sasɛm we si ya wo no anka bia nhyem na enra nso ye wukuada ye de ye nso si wukuada saa e na akɔya awrahosam pa na papa ya ye kana asɛm a your friend say Ajit Power yi wono soafo a wodi nachie ya ye chief minister nankasa ya wo Maharashtra state ho no your friend no Davendra Fadnavis wono na ka say wo kire say Ajit Power say wono your friend say Fadnadis wo bedi ye pa say minister na Ajit Power na ta nachie say ne wo bɔ ne chidom pa de abesi sabri
in fact ye nyane so afọ abedi akire bio ewo India man no mu na wokọ ne mpotam ho a won kire say ne din a dodo na ede nim no ano eye fada na won kire say fada no kire say wonye mfinhia na de osiansia dodo na din a won de nim no ne fada no na won say sani amanyosem wote amanyosem ase ewo India na woye na manyo ewo India no fira wa firi mu won mu nyane so bio mu da ewo India mamu ho na wono na manyoku ewo firi mu a ye Bharatiya Janata Party BJP ye wo India ho no wo mo chese no wo mo tepo no kura se nka anya hwe no wo betimi kura bedi mampani ewo India ho ene se fofi antota no adwade ho aba mu a wadi afiri mu yi sabre opposition party ene wono aka nyina wo bia dark na sem ede ko ede ma Ajit Power enne bu Sompa FM ni papa nche abusua wono mo hyeden na wo mo nkafra ye kasa kosa chacha woni ye kuru se sanse bia to yempen eno so ni yegina na anopei na nakojoje si no nsi abre mu kasa ye bo a ye de so mo free Sompa 106.5 FM Accra 93.1 Kumase ayiko 100.9 Asantema mu ho a Paris France Abrichi mamu eno ya danfo pa radio 101.1 Takwa 103.3 Takra de Sompa 106.1 Tachimai Sompa no ena 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sompa Sinwane 101.3 Edoma Sompa ena 100.7 enu Edoma FM Doma Hinkru kana Urban Radio wonenso fabi sana www.sompaonline.com ensem ni nyina egu ho eni mu nwoma no so no Sompa 106.5 FM Accra 106.1 FM Mankesim eno Kingdom na anopei ensem no ebi ne se Nobisco eja to ho ma guest dom de wo manfa pin kura Fatima ya waji award ewo do man central woni Yera Daniel Konka na nam ena Daniel Konka ka kire Yera Daniel Konka na ka kire adwumayefo ne mu mpanimfo se womo eya womo motivate staff na kakra woni Fatima na nenam sada ena krofro ma de hye se openso nchampe na wormote na nso akwamboni ku wo mo na po wa moa won eno na pani ono so hwe adansie ne nwuma nsam so ewo man Ghana mu no wo kire se apart from se kwan ne nye no manfo nso nya ba bi mfo mu tinto eno akwaya wre ho sempa na nakojoje si company limited 2074 midimafo heba center ena afi Jos Hot Kinky ene kuta yimu a yedense no ebare wo ene anopei akenkanfo no triple way man ejapia apamadada anopei mene odoma nkoma chiame obrempon na kwaku ampoma na yeso de suyi na yede nwom papa ajeje wo kosise dumienu bebo na yede dumienu kase no abre wo no happy birthday and confirma Priscilla Kumsen ya oye nursing student ewo Calf University we fi wa unia ba Dorothy Kumsen ena Kumsen abusuan nyina wo meso ma happy birthday. To me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetimi aboana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada eduane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa Mawobano apomodi ni mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita a delicious way to grow FDA aji ejodie yinkrato yatum munde dinam se menya foreign call hello papa what about to be a new se me free London eko US na no kra wo kurukura fra me bo mamania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na ko jejesi